Abusuafo mo bi akwa baba so Jaman Scafi so na so Jaman TV so subscribe to channel na mame like video no na share so de be ya wonu bi enso nsa beka video ni bi na nyina timi e de abom. Yes abusua ene ye Sunday na yenhwe de wo for aseda Sunday okay yenhwe setup ye aseda na board aseda na ho event number 52 ihun so ato 17 wa ha 17. Okay. Auto 17 we no be ma 34 34. We are all 60 second box, double 6 center box, non fantra 84 into try 60 66 no. Ewo second and center. You know the try 84 into we there was yemfa event enkodi. Yemfa event enkodi. Na wo event so no me pese peke sa ma we miensa. Mana ehihya ase na ye 71 28 single 6 71 28 single 6. Yes. Ni ahwe current 9. Oba current na say no abehihye no ewa ha. Nti obato 17 ewa ha de mai. Owi epe na obema 34 center box position. Owi na ode double 6 ebehya ase ye di twa 60 84. So nti obetwa 60 second box position, 66 center box na 84. So nti saa pepepe na ohyehyɛ no ha de ma nti 34 no de 66 abɛhyɛ ase wɔ center no de atwa double 60 second box and 84 ɛwɔ hɔ kama. Good. Na busuafo opese utwa any NLA game a mesrɛ sɛ mfa ba bia bla so Jaman bla ya kachia na yɛntwa games mfa ma kama. Me say game no ni die den. Yes, sɛ de game no die den no enkodi na obi abɛyɛ wɔ na ɛkyena bia bla baabi a wotwa ntempa na so no onsa ebe kan usika after results na wonso ohun de wo de usika ebɛyɛ. Yes, in two number is 0599212255 sister Sally ebɛhwɛ atwa ma offer 0256654614 sister Linda 0246898449 bla Foster na 0544237828 bla Vincent ombɛhwɛ na omatwa ma kama. Na wo pese so Jaman me ankasa nso metwa ma wa me number ne 0593673300 ana wo ye writer e wo Ghana ha ba bia wo bia na se wo pe POS machine. Yes, machine e di twa loto no wo pe bi e de aye adwuma ba bia wo bia no frɛ me wo number we so ana WhatsApp me ka kire so Jaman e bia wo pe POS machine de aye adwuma se de aka wo ho se ye round a POS machine round na wo ho. Yes, Rand company for omo POS machine na yewo yakachi siesie nti frɛ me na ase WhatsApp me na yen get in touch. Sikatua bia anim take note say machine na obegye no sikatua bia anim de hia ne sɛ wo de bɛyɛ adwuma. Ye magye machine mfa nkoto dem de hia ne sɛ wo de bɛyɛ adwuma na kyɛ sɛ eno nso eno no. Okay, yen hwɛ second setup yi. Na a second setup no ye de bedi $2 bi wa ha. Yen hwɛ event number 101 ewo VAG Monday me hu so auto 62 ewo machine owe epe na obato 7 ewo winning na o serve 45 ewo machine. Good. Owe epe na ode 41 ebehya ase behya 7 na ase. Owe epe na obato 2626 owe a onfa 83 emehya 26 ase enti we ela apesi so na we abela apesi so na ode 58 akosi wo machine enti de etie bia event we ebekɔ biem de etie bia me see event we ebe den ebekɔ biem na se ebekɔ biem dia yebetwa 921 $2 ewo so 921 $2 ewo so ede enti na ebetwa 921 $2. Yes, ma men confirm enfama ewa ha. Okay, yen hwɛ current no wie oba current na oba obehya ase wo event number 202 and over 262 ewo machine owe epe normal 7 owe on 41 emehya ase na 7 no se wo 45 owe no de 45 behya ase owe on 2626 owe on 83 emehya ase na on serve machine. Oh, okay, na on 83 mehya ase nti wo hwe a
Saa ama mmiɛnsa wei nyinaa laapie asi so wɔ winning ha. Current no, walaape 7, 41, 26, 83. Nti woba ha a, ɔbɛlaape wei mmienu asi so na ɔbɛlaape wei mmienu asi so. But wokɔ current no a, saa ama no mmiɛnsa nyinaa no alaape asi so ɛwɔ last box position. Nti deɛ ɛtie biara event yi ɔbɛkɔ. Event no, mese ɛbɛkɔ biem. Nti wotwa a, wopɛme a na wapɛme ne kɛse sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi de kɛse. Na mese yɛfa Single 921 no $2. Na bla yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha. Yɛnhwɛ adeɛ wɔ Friday Bonanza. Friday Bonanza, event number 843. Ɛho nso ato 41 ɛwɔ last box position. Owie a 34, owie a 83. Nti owie deɛ a wobɛba na yɛ 21 single 9 na ɛgu so wɔ hɔ kama. 21 single 9 na ɛgu so wɔ hɔ kama. Yes, nti these two event ɛyɛ yɛ event wei ɛne event wei ɛna yɛka so ɛna yɛde adi Aseda Sunday. These two event na yɛde di Aseda Sunday. Nti sɛ na yɛbɛnya for yɛ full game no. Yes, yɛ combine that two event a na yɛyi yɛ best 5 na yɛyi yɛ best 3 na yɛakɔ for yɛ $2 single 9 21 addition 30 ɛbɛto na twa bi. Yes, ɛbɛto nti twa bi. Na yɛafa 21 as a free banker nso ɛwɔ hɔ kama. Nyame nka ho, ɔma yɛn kwatenten ahoɔden wɔ mu. Bye bye.